Endless possibilities. Nyame akan ɔnoara na ɔbɛba mu. Dza Nyame ɔakan ɔnoara na ɔbɛba mu. Na sɛ nyimpa tse ase a, ne yɛ nnyɛ dzen, na mbom nyimpa ne ntseasee ntsease ntsi na ɔakɛyɛ dzen ama nyimpa dasanyi. Ntsi ɔdwontoyi no nwuma. Ɔse adze a Nyame aka biara ɔbɛba mu ooo, ɔbɛba mu. Ebusua, ma moma wakɔ aba, moma watena ase. Mɔfa mbra ɔyɛ Coastal Television, digital no yɛ 514. Channel 54 yɛ GoTv do. Channel 22 yɛ St. Edward ne St. Augustine's wɔn digital box no. Anɔpɛ Facebook yɛ live, YouTube nso yɛ live. Na yɛwura ɔyɛ ɛɛ depere basɛm wɔ ɔyɛ sanda bosome mu. Na afe 2026 third week of January 2026. Na depere basa yɛwura mu no, ebusua Ma mereka ndɛ dwowda yi, medze si pon do ama wo na adze a Nyame aka biara ɔbɛba mu. Yes. Na anapa yi center focus ansa na yebi yɛn enyim no, ma momfa ɔyɛ eh, etsir nkwa. Eh, A very big congratulations mofa ma ɔyɛ the national team of Senegal. Medase mofa ma Senegalfo wɔn mmɔdzen bɔ soronko ano da wɔbɔe ano da wɔkyerɛ dɛ yes football ɔyɛ game of chances nti ɛ ɛ ɔnfa ho ma ɛbɛyɛ. Na ma Nyame aka no so na ɔbɛba mu. Ano da the whole world na obiara n'enyi sa Senegal. Dɛ ber a na Senegal botum wɔayɛ ma nkorɔfo ehu dɛ ampa. Ntsi ɔmmfa ho sika ɛwɔ o, tse sɛ Nyame sɛ ɔreyɛ a ɔmmfa ho sika ɛwɔ. Ɔmmfa ho ahoɔfɛw, ɔmmfa ho tsentsen a ɛyɛ, ɔmmfa ho kasa a ɛyɛ, na ɔmmfa ho wo dede a ɛbɛyɛ. Nyame sɛ ɔbɛba mu a, ɔbɛba mu. Na da na Senegal ma wiadze ma wiadze mfa ne nna hunu ampa. When we talk about football, West Africa, hɛn nso yɛwɔ bi paa. Te Senegal tsew West Africa hɔn enyim fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Ntsi Africa Cup of Nation wɔaba ewiei ma Senegal na wɔgyee ɔyɛ cup no. Ebusua, ma yɛmbɔ hɔn tsir nkwa na yɛmbɔ hɔn aba do. Yɛmbɔ hɔn aba do paa wɔ biribi soronko a. ana da wɔkyerɛ wiadze mfa no nyina nyinaa. Odu beebi no na wɔakɛyɛ ebufuw, wɔakɛyɛ yaw, wɔakɛyɛ su dɛ Senegal paa dɛ wɔbɛgye wɔbɛgye dɛm yaayaw penalty dze etsia hɔn dze a, hɔn no ɛyɛ Kumasi Asante Kotoko hɔn adze no bi kakraka yɛmmbɔ bio, wɔma sɛ menkɔ fie. Naaso hɔn a wɔtse football ase bi kyerɛ former Black coach Claude Roy ɛna ɔnye ɔyɛ Papa Diouf. Wɔn nyinaa wɔ support Senegal. Yɛ Papa Diouf ano ɔyɛ Senegal yi, but Claude Roy ɔyɛ coach, wɔ coach Senegal da na ɔkorɔ wɔ kaa kɔmɔtu yie maa wɔsi yes, wɔn asɛ mɛnkɔbɔ. Ebusua wobɔ penalty na na kraw keeper ne dzim fɛfɛ fɛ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 . Extra time no mu na Nyame kyerɛ wɔn dɛ ampa ɔnfa ho wode dɛ mɛyɛ ɛwɔ patapae enyi biri bi di saa mímí si mɔbɔ he mɔbɔ safo hene a mɛhyɛw hene a ɔnfa ho beebi a bɛkɔ akɛhyɛ na goal papa koro dɛm sew. Yɛwie, yɛwie, yɛwie. Nti Central Focus anɔpɛ yi yɛrema ɔyɛ Senegal na hyɛ team no yɛma ho tiri nkwa na yɛabɔ ho aba do wɔdwuma na ana da wɔyɛ wɔate West Africa yi mu, wɔate Africa yi na ahɔn anim wɔama do no ehu dɛ ampa bibi mɛm yɛn nso we are capable to ti butumi ayɛ bi. Nti ɔne no na anɔpɛ Central Focus yɛmfa aseda, yɛnkyekyɛ aseda no mfa ma adwumakuo a wɔn adaworo ma wɔasua hene ase ma anɔpɛ biara yɛba yɛde nsɛm a ɔrekɔ do wɔadodom wo community, ɛɛ ɛɛ wo constituency, wo district, region no mu wɔ ɔyɛ fimfim mantom a beebi a wɔ biara yɛndom na yɛde brɛ wo no, yɛnda ho n'ase. Nti yɛda aseda yɛde ma ɔyɛ Diesel Gift Shop, Diesel Gift Shop, Diesel Gift Shop. Anɔpɛ webue n'abo atoɔ akyɛdze bɛn na ɛpɛrɛ de kɛkyɛ wo dɔfo a anɔpɛ mmiri kɛse ɛrebɔ ho ɛrebɔ ho so huhu. Diesel Gift Shop de bra bɛsiesie no kama mebi yi wɔ mpo Diesel bɛhyehyɛ ama wo kama dɛmaa. Nti Pedu Ntɛbɛten traffic light n'ase hɔ pɛɛ, Cape Coast ase no mɛka kyerɛ wei, Pedu Ntɛbɛten traffic light n'ase hɔ pɛɛ ɛhɔ na Diesel Gift Shop hyɛ. Kɔ na ne pɛ wɔn bɔ na yɛakyɛdze bi fa kama ɔyɛ w'adɔfo. Yɛfa aseda no bi so mfa ma ɔyɛ King of the Universe, King of the Universe. Wɔyɛ King Kong wɔ building materials mu. Cape Coast, Central Region de ɛpɛ building materials papa a, King of the Universe, osan dɛ kɔtɔkoroba kɔtere kwa mɔdaase kɔtere kwa na ɔdɔ bɔ ɔtam a ayɛ tie ne dzin na la ne dzin yɛ kɔtere kwa nti onye hwee. Na mu King of the Universe ɔsɛ building materials no dza na mpa ɔsa ɔyɛ osan dɛ ɔte aborɔsɛ no mu. King of the Universe ɔte aborɔsɛ no mu, so you can imagine building materials, the quality a ɔde bɛbɔ ɔma ɛde esi wo dan ewie, esi dan no wie a, finishing na fittings no, King of the Universe bɛɛ hyɛ fɛfɛfɛfɛfɛ. Paint ɛde bɔto dan no, wo kitchen hɔ, wo hall hɔ, bɔmmɔ tiles kama de bɔto fam hɔ, floor tiles ane wall tiles fɛfɛfɛfɛ dɛm. Ntaade pɛ hwehwɛ King of the Universe. Wasɔ yi wɔ ɔyɛ Cape Coast Accra Highway yi, Ɛtrɛpɛdi junction na ɛrekɔ ɔyɛ Ghana National anaa ɛrekɔ Yɛmransa anaa ɛrekɔ Agri anaa oyi mi kyerɛ Nkran a, Central Regional House of Chiefs hun opposite pɛpɛɛpɛ, abɔsantete no osuo no. Yes, ɛhɔ ɛna ɔyɛ King of the Universe wɔn asɔ yi koro wɔ ekyi. Asɔ yi bɛn dɛ tɛtɛ tenten gram nala osi Abra, Abra Ntɛbɛten, Abra, Abra ɛtɛ traffic light no mɛkyerɛ Cape Coast, new Cape Coast Sports Stadium no opposite pɛpɛɛpɛ, Akɔtakye junction anaasɛ yɛbɛkra yi fɔnta abofo mu hɔ, abɔsan tenten no osuo na King of the Universe wɔn asɔ yi kɔ so yi. Nti abusua no pe kɔ na wɔmfa bɛgye materials no wɔmfa nsom kama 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 kama. Aseda nnua so wɔ ahemfa ma ɔyɛ eh, National Petroleum Authority, National Petroleum Authority, NPA. Ɔsi use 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 gas. NPA use gas. Gas ano ɛ ɔyɛ affordable beebiaa ndɛ Ghana efie bi a bɔkɔ biaa. Nti sɛ wodze nyɛ a na mesrɛ wo ara anɔpɛ bɔ mmɔdzen na hwehwɛ gas n'ekyir kɔ sesa sesa fie hɔ na ɔnnsɛ mmfata wo dɛ ebukua ogya ebukua bukyia ɔhɔ ɔhɔ na ndɛ bi mpo bi wɔ he ndua yi a wɔasa nyɛ bi mpɛ ne taabo mpo na wɔnye bi wɔdze bi wɔdze ahyew mbiriw ama wo nti ebusua anɔpɛ yi yɛdze aseda yɛdze rema ɔyɛ edwumakuo ebiasa hɔn adawroma na woesuo m'asen ma medze ɔyɛ Central Focus medze rebrɛ wo. Ebusua, anɔpa yi medze wo rekɛgyina ɔyɛ eh, Pedu. Yes, Pedu. Na inyim pefee dɛ Coastal Television yɛahyehyɛ dwumadzi soronko bi a yɛato ne dzin ɔyɛ eh, Community Connect. Na Community Connect yi, da no fi dɛ yi na yɛhyɛ ase. Yenyim pefee so dɛ mpanyin akã dɛ abɔdam mpo sɛ wɔbɔ a, wɔbɔ no wɔ fie, wɔhyɛ ase wɔ fie. Ntsi yɛhyɛ ase fi Coastal Television hɛn electoral area, hɛn borɔn a yɛtse mu. Osiandɛ asaase a yɛtse yi, ɔyɛ mpanyimfo hɔn asaase. Ntsi yɛhyɛ ase fi Pedu. Now, ikupɛ mu wɔ Pedu, na Mɛka wo asɛm bi paa ma ndɛ edze ato hɔ anaa akyerɛw ato hɔ. Sɛ enye community connect a nkyɛ inyim dɛ pedu dɛm asɛm yi na ɔwɔ hɔ. Sɛ enye community connect a nkyɛ yenyim dɛ sɔn no pedu fitsi nananom aber do. Asaase bebree bi a wɔdze ma ma nkorɔfo wɔtsetse do nyinaa pɛsɛ mpo da ama enyim a pedu ebusua no ho enya. Ne nyinaa because of community connect. Nti abusua, sɛ ɔyɛ community connect da no, you too connect with us. Yes, baabi a wɔ biara. Baabi a wɔ biara. Yes. Connect yɛn, na yɛn nso yɛn connect wo. Na yɛn ma wo dza wara sɛbi ɔbɔboa ma wo mpuntu na wo kankɔ akɔ do wɔyɛ w'abɔto mpɔsoɔ do. Ntsi beebi a erehwɛ mfonyin biara no, wɔdze ahomatorofo no bɔto gua. Efra yɛbɛgye wo do, yɛbɛba wo community no yebedzi nkɔmbɔ, yɛbɔbɔ district hɔ yebedzi nkɔmbɔ, yɛahwɛ ma ɔhaw, yɛahwɛ ma ɔkɔ do. Because the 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 asɛm asɛm adze pɔtsee koraa papaapa a ɔwɔ dɛ yɛgye to mu nye dɛ yɛtow aba a yɛpɛ mpontu ntsi na yɛtow aba. Yɛnto aba kɛkɛ, don't just vote for no reason. Dabi, yɛto aba wɔ sɛntsir ntsi. Ntsi obiara a ɔbɛbi gyina dɛ ɔaba na yɛato no do aba no, nna inyim dɛ mpa kor no ɔrobɔboa hɛn ma yehia dze wɔ community no mu no, oedzi mu na ahen. Ntsi yɛnto aba mma assembly member na assembly member no kɔ nkɛda beebi na edwuma no so nngu hɔ, hɔn nyɛ. Ntsi ɔno ntsi na Coastal Television yɛdze Community Connect no dze abɔbɔ adze. Na through Community Connect yi, da no frɛ dɛ Friday fi dɛ no a ekɛhyɛ ekɛhyɛ ase wɔ ɔyɛ pɛɛ do no, nsɛm a opuepue yi no hu dɛ yes, ɔdɛ Coastal Television ɛɛ yɛkɔ do idzi dɛm dwuma no. Ebusua, merebua ndzɛmba bi n'enyi dze akyerɛ wo. Pedu kurow no a ɔwɔ hɔ no, nsaase a woetwa no ho ehyia, regional cap ɛɛ ɛɛ region central region capital yi ara a yɛtse mu wɔ Cape Coast ha no. Pedu nkotsee, Pedu nkotsee, Pedu community no nkotsee, Pedu ebusuafo nkotsee, Pedu kurow no a osi hɔ no. Wɔama wɔama asaase dze ama institutions bɛyɛ bɛyɛ m'enyim hɔ. Naaso nsaase a wɔdze ma hɛn yi nyina wɔnnyɛ hwee mmfa mmfi mu. Wɔnnyɛ hwee. A. a yɛreka biribi dɛ royalties a ɔwɔ dɛ aban dze ma Pedu community no, ibi nnyi hɔ. Na aseda nka aseda nkɔ ma ɔyɛ Honourable James Atta dɛ Coastal Television twa no mu no ogyee tum doo wɔmmra yɛbutu ano mma yɛbɛkɔ mpanyinfoɔ yɛbu ekwan atɔ no wɔ ebi dze dɛm dwuma ɔtse dɛm no ebusua ikupɛ mu wɔ pay do a nna nsɛm a ɔhyehyɛ sum adze no ibi yi ne na epuei Sɛnkyɛfo kɔsa no pɛ yɛnyi ne nyinaa pue, yɛngya koro mpo koraa, yɛmfa bi anhyɛ fridge mu. Inyim pefee dɛ Ghana Police Service Command hɔn ahwɛe beebi a wɔwɔ nyinaa no ɔyɛ Peedufo hɔn asaase. Ɛsɛ ha a. Inyim pefee dɛ ɛɛ ahwɛe a wɔyɛ nhwehwɛmu CID, BNI, medase nka no fon BNI, ndɛ wɔ wɔahyehyɛ hɔn dzin, ndɛ wɔ fon NIB, eh, BNI, Regional Capital hɔn office beebi a osi no ɔyɛ Pedifo hɔn asaase. Ghana Highway Authority, Ghana Highway Authority, Regional Office beebi a osi no ɔyɛ Pedifo hɔn asaase. Ebusua, Ghana National Fire Service Regional Headquarters, beebi a osi, ɔyɛ Piedifo hɔn asaase. Maabɔ ahen ama wo. Maabɔ ahen. Yɛkɔ y'enyim. Ebusua, inyim dɛ AESL AESL, Regional Capital, beebi a hɔn office osi, ɔyɛ Pedifo hɔn asaase. Medu ahen? Ka no kɔ. Ghana Water Company, Ghana Water Company, asaase, Regional Office, Regional Capital, Regional Headquarters, Regional Office no, beebi a osi, ɔyɛ Pedifo hɔn asaase. Medu ahen? Yɛrokɔ. State Housing Corporation, State Housing Corporation, Regional Office, baabi a osi, ɔyɛ pɛdifo wɔn asase. Road Safety Commission anaa Road Safety Authority, Regional Office, baabi a osi, ɔyɛ pɛdifo wɔn asase. Meda ahen. Cape Coast Technical Institute, yɛfrɛ no Cape Tech, Cape Tech, Cape Tech, baabi a osi, ɔyɛ pɛdifo wɔ asase. Cape Coast Teaching Hospital, Cape Coast Teaching Hospital, yɛfrɛ no Ntabɛten, baabi a osi, ɔyɛ pɛdifo wɔ asase. Ne fa na ɔyɛ abɔ. Ntsi yɛbɛka dɛ yɛabɔ ne pedu hɔn kyɛfa. Ebusua medu ahen? Ne nyinaa ɔyɛ government o, momma private institution biara do. Ne nyinaa government, momma private biara do. Ebusua, na sɛ dɛm institution akɛse akɛse a mabobɔ ne nyinaa Asaase a wɔdze mae yɛ Pedu mpanyimfo na wɔdze asaase no mae, na sɛ up to date wonnya hwee mmfi asaase no mu a, nna ebɛnadze na okum Nana Aberewa? Aba asɛm tsira, ebusua, nna siantsir bɛpɛ pɔtsee paa na dɛm osii ma anaa abadze na wɔaba pɔtsee ntsi ma wonnya hwee mmfa mmfi wɔdze mae no mu, wonnya royalties biara. Na yɛnye ɔman kyeame Kyeame Kwesua no, yɛnye no bɔɔ nkɔmbɔ wɔ Pedu, ɔyɛ Community Connect no ase. Yebisa no ɔbew ntsi na ɔrokɔ do. Ebusua, ma yɛnkɔhwɛ nkɔmbɔtwetwe no bi na yɛba a, na ema ada hɔ nyama ka ama wo dɛ dɛm ntsi na ɔwo nsa nka royalties. Dabi, ɔman Kyeame Kwesua noara ɔdze no m'asɛm bɔto hɔ. No wie no yebisa dɛm mpanyimfo a etwa ho ehyia no dɛ, Ana sɛ do tɛfrɛkyɛ ebɛn adze na wɔyɛ wo dɛ gyankyirmba? Wɔyɛ no dɛm atra daa dɛmara dɛ ma ɔtse no ana wɔyɛ no dɛmara anaa dɛ biribi fofor wɔ hɔ a wɔbɛyɛ wo dɛ gyankyirmba anaa? Ebusua ma yɛnkɔ nkɔhwɛ eh, nkɔmmɔtwetwe ɔkorɔ do wɔyɛ Community Connect n'ase wɔ ɔyɛ Pedu aber a yɛnye ɔyɛ eh, Ɔmankyerɛ Meko Esuan yɛnye no bɔ nkɔmmɔ wɔ Pedu Community Connect n'ase. Yɛnhwɛ mbra. Channel 54 yɛ GoTv do, Channel 22 yɛ St. Edward na St. Augustine's digital box no. Ebusua Facebook yɛ live na YouTube so ɔyɛ live. Na anapa yi, dɛ ma yenyim no, Community Connect yɛbɛgyina ɔyɛ Pedu Abakadze Electoral Area nna tsa ne hɛn Apeda na mbom borɔn a wɔto aba na wɔdze yɛ assembly member no, ɔno na wɔfrɛ no Abakadze Na ekuro no dze ɔdze pɛɛ du. Ebusua sɛ yɛtsie nkɔmbɔtwetwe a Omar bin Abdallah ɔhyɛ ase na ɔtwetwee no, ɔma yɛtse ase dɛ pɛɛ du yɛ kurow a nokwar ni, yɛba finimfin mantɔw mu ha a, edwuma akɛse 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 hɔn asɔɛe anaa hɔn atsenae ɔwɔ ekurow yi mu. Bi tse dɛ Ghana National Fire Service, bi tse dɛ Ghana Police Service, Bi tse dɛ ASL, bi tse dɛ ɔyɛ Roman Catholic hɔn Regional Seminary, ne nyina ɔwɔ Pedu. Nna tse a Pedu nnyɛ kurow a papa bi bɛka akyerɛ dɛ ɔyɛ small tin common, ɔnnyɛ small tin common community koraa. Ntsi ma ber yi yɛkɔ na yɛnye ɔyɛ nananom mpanyimfo a wɔwɔ kurow yi yɛabɔ nkɔmbɔ na yɛahwɛ ma kurow yi no puntu na ne kankɔ nna mbrɛ ɔyɛ mpo ma ekurow yi ɔbɛda a, mannka nnkyerɛ biara, mbrɛ ɔyɛ ma ekurow bɛda a, mibisa. Atse w'ase? Ɛɛ, ɔman kyerɛ me ɔpanyin Kosuan, ma wakɔ aba wɔnyem ahenewa. Yɛ ahenewa. Apɔ no mu yɛ dze. Nyame ntsi, muhu yɛ Eda ɔbɔ adze ase, eda ɔdze ɔbɔ adze ase. Papa, ɛɛ, Pedu, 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 yɛatse Pedu ne nka fitsi nananom aber do. Ɛɛ. Pedu kurow yɛ dɛn ba da beebi a ɔda seseiara yi? Yoo, meda wo ase, Asɔrba. Pedu kurow yi, mohu sɛ ɔyɛ ɔba da ha. Ɔyɛ Nsuanafo. Wow. Aber a Mfantsefo wofi Techiman wɔbae ara wɔba Kwama fi Kwama kɔɔ Mankesim. Ɛhɔ na wɔhyɛɛ ase dɛ wɔrepaapaa mu. Na Nsuanafo no, na wɔnam ebien. Kor wɔfrɛ no Okwesi. Okwisi. Ɛna ɔnye ne nua Ɔkwan. Ɔkwan. Wɔnye hɔn akyerɛba wɔfrɛ no Esi Amina. Esi Amina. Yeah. Mm. Na wofi Techiman wɔreba no, wosi mm. kuro bi wɔfrɛ Ɔpɔmaase. Mm. Edu eh, Nomabo cemetery hɔ a, akɔ inside a village bi wɔ hɔ. Wɔfrɛ Ɔpɔmaase. Ebinom frɛ Nomabo. Ɔnyɛ eh, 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 obi frɛ no Ɔpɔmaase. Ɔnyɛ Ɔpɔmaase. Ɛhɔ yɛ Ɔpɔmaase. Ɔpɔmaase. Na wɔdze a wɔyɛ abɔmbɔfo ntsi wɔdze aha yɛɛ dɛm ara na wobopuei ekurow yi mu. Na aber a wɔbaa kurow yi mu no, ekurow yi no wɔfrɛ no Enyinam. Emunam. Enyinam. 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 Dzin a wɔdze to no yɛ Enyinam. Na ɔnam dɛ mber wonndzi nkado ntsi na mpanyimfo yi rokɔ, iyi rokɔ, iyi reba. Na Maame bi ba pie do ha, wɔfrɛ no Ama Amanfoa. Amanfoa. Ofi Winneba, ekuro bi a wɔfrɛ Pɔmadze na ɔba ha. Na ɔyɛ Joe de Graft ne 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 yer ne nua. Na maame no ɔkeka ahatɔw. Ndɛ ɔyɛ ɔyɛ native doctor. Na ɔba pie do ha no, ɔba Enyinam ha no, na yɛ ha na ɔyɛ anomakwan. Nti nkurɔfo bɛsen kɔ gua, wɔso nneɛma kɔ aporɔw, akotɔkyer, ankafo, efutu nyinaa na wɔnam daadze mpɔkyɛw dɛm time na wɔwɔ mu. Na atsetse kaa sɛ ofi tsetse Abakɔsɛm a. Aha. Na nna bi yɛl kɔkɔram yɛl baabi. Na ɔbɛsen no, maame hun no ɔse, O yewura, wo dɛm yɛ bɛ, motum mayɛ wo edur. Ɔse dɛm a, na ɔkyerɛ nyimpa no ɔdze ekyima kakra ayɛe. Na maame no ɔyɛ n'edur no, kor Nyame nyim yɛbɛn so ɔkɔe. Ntsi ɔkɔe no, na obisa dɛ, na wo dɛm adze yi, ɔyɛ dɛn na ɔkɔe? Na ɔse, Epia do enyina mu. Epia do enyina mu. No, ido enyina mu a, ebɔbɔ esu. N'ekyir ma ɔyɛe yɛ epia du hɔ. N'ekyir ma ɔbɛyɛ dɛ epia du hɔ. N'ekyir ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ peedu. Ɛpɛ adu hɔ. Ɛpɛ adu hɔ. Na ɔbɛyɛ peedu. Wow. Nti dzin peedu no ɛɛ dɛm na ɔyɛ ɔbɛyi. Mm. Na maa ka kyerɛ dɛ mpanyinfo nso a wodzi nkan bɔbɔ adze wɔ ha no na wɔyɛ nsuanafo. Nokorɛ ni atwe m'adwene agyina asɛm yi do paa, ɛbɔ dzin Pɔmadze. Pɔmadze. Ɛtra Winneba ne Winneba Junction wɔrekɔ. Ama nsuo do kwan no mu. Ama nsuo do kwan no mu no. Meka paa, mebe na mebe ne susua 90s no mu. Wɔkye hene bi, ɔhene wɔbɛkye no wɔ Pedu ha. Wɔfrɛ no Joe. Joe. Nokwar, abakɔsɛm ɔnnyew. Ntsi ebɔ pɔmadze no ano metwe m'adwen dze ampa dza tsetse nananom mpanyin kae no ɔyɛ edwuma. Me panyin, ber a kurow yi bɛda ha seseiara yɛbɛka dɛ mber bi durii ma ɔba no dɛ aban ne nhyehyɛe tum no nyina a ɔgyee fii ahemfo mu. Ɔdze tum no kama a ɔyɛ aban noara no nkorɔfo. Ekurow ne gyinabew no, wɔkyekyeree na kaar kwan da finimfin dɛm anaa naansa yi ara na ekurow bɛda finimfin dɛm. Mpɔkyɛw, aber a memenya firii nna kaar kwan no ɔda dɛ ma ɔda yi a, na mbom nna ɔyɛ ketseketse, kaar ebien nntum nndzi ampa ho. Tweabaa. Nyew, kakra, especially hɔ no, sɛ kaar ebien wɔ hyia mu a, ahɛdze yi bɔba reverse a. Kor begyina. Ɔbɛba reverse na oebegyina nkyɛn na kor no bɛsen a. na kor so ogya kwan ɔkɔ na ɔnyɛ nti ɔm dɛ 70 si na wobue mu. Nti ekurow no mpuntu na ne kankɔ yɛndzi nkan nhyɛ ase mfi nananom ahemfo ɛbobɔ hɔn yi kaekae a ahemfo bɛyɛ ahen na woebedzi kurow yi do na epegya epegya ebudu mbɛmpɛdo a yɛwɔ mu yi. Yoo, ahemfo a woebedzi kurow do ma minyim paa yɛ one de graft bi. Obedzi hen wɔ ha. Na kor so a ɔbɔhwɛ kurow wɔfrɛ no Nana Manya, Kogye Manya. Ana ɔyɛ regent, wɔannyɛ wɔannsoɛ no hen. Ɔyɛ regent. Wɔanntsena Apekrem, wɔannsoɛ no hen. But yenyim hen. Na ne n'ekyir no, dɛm nkorɔfo wui n'ekyir regent, regent, regent. Oluman Kwaketsew bɛyɛ regent. Wow. Oluman Abakadze panyin bi wɔfrɛ no dɛn mpo? Kofi Nkrumah. Ɔpanyin Kofi Nkrumah. Nkrumah bɛyɛ regent. Ɔpanyin Regent fo dze ano wɔdɔɔso. Regent fo Nana Kofi Sam ɔbɛyɛ regent. Nti ekyir koraa yi ɛna wɔbɛsoa hɛn wɔfrɛ no Nana Kojo Menya. Nana Kojo Menya. Nti ɔno na siesia la ɔwɔ hɔ siesia. Siesia de yɛka dze a ɔno na siesia Nana Kojo Menya nye hɛn a ɔtse ber siesia. Wow. Wow. Nti sɛ yɛhwɛ hɛn kɔmpa a, Roman Asɔr wɔ n'asɔɛe kɛsenara wɔ ha. ara ma ndɛ yi yɛrekã pɛɛ do a, asɔr a ɔso paa wɔ ha yɛ Roman Catholic Asɔr. Nananom nye asɔr no hɔn nkitahodzi ɔtse dɛn wɔ kurom ha? Yo, meda ase. Pɛɛ du aber a yenya fifir yi no, nna asɔr kor pɛ na ɔwɔ ha, Roman. Wow. Abakɛ a ana osi ekyir ha yi. Ana osi ekyir. Na dɛm Roman dan, nnyɛ Roman asɔr na wosii. Ah. Ɔyɛ Pieduman na wosii. Asɔrdan a ehu yi. Nyɛ Romafo na wosii. Wonderful. Ɔyɛ Pieduman na wosii. Wow. Dɛm time no na wɔkɔ nsu binom sɛ wɔbɔ dɔn dɛ sɛ akosira akosira na wɔyɛ. Na ano sɛ ɛkɔ Roma no. Ɛnkɔ Roma no. Ɔnam dɛ mpanyimfo no a wɔwɔ ha nyinaa na wɔyɛ Romanfo no nti. Na ɔyɛ nhyɛ dɛ odi kosira biara a abɛntiaba anaa dɛ akataasia biara a aso abrabɔ no. Ɛbɔkɔ nsu 3 times ansa na apono yɛ a. Ebinom kɔ ɛɛ Kakum do bridge no mu, ebinom nso kɔ Akotakyer. Wɔkɔsoa nsu fi Kakum do. Na wɔdze ba. Wɔdze nantsew ba. Wɔdze ba three times. Wɔsɔr ambakyer bɛyɛ 2 o'clock. Wow. Na dɛ esua mu. Da kor bi dɛm kwesi da biara dɛm na wɔyɛ no. Na wɔdze si dɛm asɔrdan yi. Ntsi na Pedro na asɔr bi anyɛ ha, menya firi yi na asɔr bi anyɛ ha ka Roman nkotsee. Ntsi na ɛɛ kuro na wɔn nyinaa Roman fa. Ntsi sɛ ekuro no rutu mpon, ɔreper biribi a ɔbɛyɛ a, minyim ara landmark a Piedufo wɔnye nkurotow ahorow a etwa hɔn ho ehyia yi wɔnye hɔn bɔ hye. Anaa gye nyɛ bebutu edze hɔn akeka oh Piedu yɛnye no bɔ hye, yɛnye no bɔ hye anaa biribi a ɔtse dɛm. Motum abobɔ bi akyerɛ wo papaapa. Yɛnkɔ, ɔpanyin yɛtsie wo paa. Sɛ yɛdze enyiwa dzi ha yi a, ɛhɛ dɛm yi, yɛnye Kwaprɔw bɔ hye. Kwaprɔw? Yes. Ei, ɛkyɛ yɛkɔ UCC. Nyew, yɛnye Kwaprɔw bɔ hye wɔ ha. Miss, but maame no ɔyɛ ɔwɔ hɔ sɛ kɛse ɔtɔn mo no. Yes. Yɛn nye kwaprɛ ɔbɔsi wɔ hɔ. Ah, Coastal Television yɛ akyi hɔ naa. Ɛnyɛ ɔkɔ soro kakra. Wɔn kwaprɛ fo asase ɔso paa. Wow. Ti bɛhɛ yi, ano ɔhyɛ yɛ dɔ paa. But ɔyɛ kɔndɛmi a. Nse Yɛ nfa. kɔndɛmi dɛmi a, yɛn nye akotakyere bɔsi wɔ hɔ. Akotakyere. Yɛn nye akotakyere bɔsi wɔ hɔ. Ɔno yɛ north east. Yeah. Or north west. North west. Yes, north west. North west. Yɛn nye akotakyere bɔsi wɔ ha. Sɛ yɛ bɛdɛmi a. Ɛkyerɛ kakra dɛmi a. Yɛ bɛdɛmi a yɛnye one Mr Blue, Lawyer Blue. Lawyer Blue. Ne yɛnye no bɔ hye. Ɛdan bi si hɔ wɔfrɛ no Kate Apartment. Yes. Kate Apartment. Kate Apartment. Osi Pieda asase mu. Nkurɔfo nyim. Na saa yɛka New Sports Stadium. New Sports ɔnam ho dɛm Ɔnam ho ɔkyerɛ kakra ba de ba hɔ. Ɔdze ɔdze kɔ hɔ. Yes, Lawyer Blue dɛm ɛɛ nkaa no school yi. Ɛɛ na ɛreyɛ abɛn fa na ɛrekɔ kakom da. Ɔyɛ Prince of Peace o sɛ. Nka na Church of Christ. Church of Christ a wɔba si wɔba tew school no wɔ hɔ. By sincerely Latter Day Saint. Wɔn wɔn asɔre n'ekyir na ɛreka yi. W'asɔre n'ekyir asase nkɔ hɔ. Ɛhɔ mmɛn. Dabi yɛn kɔ hɔ. Ehu ɛden yi a ɛɛ MTN fo wɔ mu yi. Kate apartment. Kate apartment. Yɛsi no ɔbɔ hɔ. Ɔbɔ hɔ. Ontwa kaa kwan no bio. Ontwa kaa kwan no. Owie ɔbɛ fɔ dɛm yi dɛm aa. Na ɔdze aba first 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 no. Mo kaa 1938 ɛɛ 1938 1939. Pedi na abrɛ wɔtwe manso wɔ abrɛ nkwanta. Yes. Sɛ yɛka abrɛ nkwanta a ɔnye baabi mosque kɛse no. Baabi a nfa. Mosque abrɛ mosque kɛse. Abrɛ mosque nkamafo. Yes. Aha white one. Junction na ɔwɔ hɔ. Ahomedi a mosque. Yes ɛhɔ nye abrɛ nkwanta. Nti 1938 1939 Pedu wɔtwe manso. Pedu mpo ogyina wɔfrɛ no ɛɛ Kofi Nkrumah na abrɛ Kofi Nkrumah na ɔnye esi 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 prawa abra na wɔtwe dɛm manso no. Pedu wini dɛm. case no nti ɛhɔ ɛbɛn right side yi a ɛhu dɛ ɛha yi ano yɛkɔ kesi stadium anim hɔ kafa kate apartment yɛbɛ yɛbɛ dɛm a bɛsi abura nkwanta da ne yɛafɔ ndɛm yi nam abura abura bi wɔ fɔ baawal baawal yes dɛm a na yɛdze kɔ ɛkɔ inside inside dɛm a na individual lines bi wɔ hɔ na yɛdze kesi nana firinka nana firinka mpanyinfo bi ne land wɔ hɔ yes nti yɛn yɛn nkanfoɔ mmɔ hye Wɔnye mpirinka na yɛnye no bɔ hye. Wɔnye mpirinka na wɔbɔ hye. No, ɛna ɔyɛ one Christian, Mr. Christian, no so n'asase wɔ hɔ. Hɔ na yɛnye ɔbɔ hye. Nti yɛba yɛkyi dɛm yi a, yɛbɛba dɛm yi a na yɛbɔtwam afa ade school n'ase. Yes. Na yɛdze akɔ baabi wɔfrɛ hɔ Ntanko Fɛrdo. Ntanko Fɛrdo. Baabi a wɔayɛ ɛɛ Bekekei. Bekekei. Bekekei ne ne dɛm yi ara. N'enyim dɛm no. Yes. Na yɛdze atwam afa headquarters. Headquarters. Yɛdze kɔ enyim a na yɛakɔfa ɛɛ yɛbɛpa goil ho kakra. Wɔpa goil ho ekesi DVLA junction. Yes. Na watena aba. Wow. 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 Ebusua ɛɛ Coastal Television Community Connect na yɛnye ɔyɛ ɛɛ ɔman kyame ɛɛ ɔpanyin Kweku anaa Kweku. Ɛkɔ Esuan ɔno na yɛnye no bɔ nkɔmɔ na ɛ ɔno bɔ yɛn abakɔsɛm landmark a ɔda pee do. Nti na ehu dɛ sɛ Sɛ mpontu ɔnnyɛ a, nkyɛ ndɛ yi yenyim dɛ dɛm borɔn a wɔakyerɛkyerɛ no nyina nkyɛ ɔyɛ pie dze, naaso yegyina hɔ so yegyina Abra, yegyina hɔ so yegyina Piedu, yegyina hɔ so yegyina UCC, nna yenyim dɛ dɛm borɔn no nyina ɔyɛ Piedufo hɔn asaase. Ɔpanyin, ma yɛnsan nkɔ nananom mu na yenkebisa, Pedu wɔwɔ ahemfie? Pedu ahemfie nye ha. Aba ntsi a. Pedu manso wɔ ha kyɛn nkurow a ofi Kɔtɔkɔ abɛbɛsen kɔ Prɛse. Pedu manso. Ɔ ɛwɔ no mante yɛ ɛse. Mesi Pedu manso a wɔ ha no. Ɔkyɛn ofi Kɔtɔkɔ aba de bɛsen kɔ Prɛse. Atɔ ɔso wɔle bɛyɛ trɛ. I tell you. Praise the Lord. Manso wɔ ha papapapapa. Nti nti manso wɔ ha manso no kyerɛ dɛ mo nsi ahemfie. Oh ne ho dɛ ahemfie na na ɛma no wusi o. Nyɛ ebusua na wosi. Ahemfie biara mmaa na wosi. Na mma no yi wɔnyɛ koro yi, wɔbɛyɛ dɛn na wɔasi ahemfie? Ahemfie bi mfa no kotoku mu sika nsi. Ahemfie ɔyɛ mman. Wɔn kyerɛ adze a mma no wɔkɔ ho. Ɛma ɛyɛ ɛɛ pipe ɔyɛ mma no dze. Ɔyɛ mma no dze. Sɛbi egyananbea ɔyɛ mma no dze. Bɔɔda ɔyɛ mma no dze. Ɔyɛ mma no dze. Na esieyi ɔyɛ mma no dze. Na gua ɔyɛ mma no dze. Nti dɛm adze no nyimpa kor mfa ne kotoku mu sika. Mfa nyɛ. Anaa dɛ ɔnye ne fiefo wɔnyɛ. Wɔnyɛ. Ɔnyɛ papa. Ɔyɛ ɔman no dze. Ɔman na wɔyɛ. Dɛ ma Pedu wɔba start Rome ni a, nna na ndzɛmba aba dɛ sɛ Romanfo wosi dan a, nna ɔwɔ dɛ Romanfo nkotsee na wosi. First no yi wosi no, ɔyɛ man nyina na wosi. Ɔyɛ man nyina na wosi. Ɔpanyin, yɛreba mprempren ndɛ Ghana hɛn mbɔdzen a yɛaba mu na hɛn mpontu beebi a ɔrekeka kɔ. Pedu beebi a na mmesaba mmeranteɛ wodzi agor wogye w'enyiwa. Ɔno nye ma yɛto hɛn nsa benkum yi a yehu. Sparky. Yɛyɛ mboframba yɛba Pedu a, na lottery pole lottery pole paa si park ne finimfin. Ndɛ yi ma yehu yi ɔyɛ dɛn bɛn? Yo, meda ase Asɔreba, ɔtse dɛ American first na lottery pole osi mu. Na lottery pole na obesi mu no, wɔyɛ park na no pole no onnsi mu. N'ekyir no ansaana dɛm high tension bi, ahaa, wɔdze bɔkɔ ha na ɔba famu. Wɔnnyɛ beebi a mfa nnsi dɛ park no mu na ɔdɔ okesi. Mpanyimfo yɛe ara ɔyɛɛ dzen. Ntsi ɔmo dɛ Honourable James Arthur Bay na ɔbɔ mbɔdzen ara ɔnye mpanyimfo kɛsɛe ma wɔbɛbutuw dɛm pole no wɔdze fii dɛm park no mu. Na edzidzi mu ara na wɔrobɔto aber yi mekɛɛ last year hɔ beebi na Ekowusi, NPP Ekowusi, ɔstartee Abra park no dɛ ɔreyɛ no turf yi bi. Na no nsɛm ba pie de ha bebree ma ɔbɛn dɛ na ɔwɔ dɛ MP ɔwɔ ha Kwame Nyarko no so ɔbɔ mmɔdzen dɛ ɔbɛyɛ no so no dze no. Sɛntsir mpanyimfo se wɔpa hɔn asampa bi a na ɔwɔ dɛ ma wɔpa akyekyere o. Ntsi Kwame so tua mu ka dze ne nsa bɛka park yi na ɔyɛ oehyia nsɛm pii. Ɔdze ne nsa bɛka park yi PWD asaase na ɔdɔ na PWD fo wɔdze a. Nyɛ of ɛhe dzi line dzi kɔ nya PWD fo asaase a. Ɔyɛ dɛ yɛ hɔn dze wɔ aber a nananom mpanyimfo a wɔyɛ Peduman no hɔn asaase ɔyɛ dɛn bɛyɛ hɔn dze. Mpɔkyɛw aban ɔakwaɛ land yi dedaada ɔdze ma PWD. Aban gyee toɔ ma PWD. Yes ɔdze ma PWD wɔka ho asɛm biribiara wowiei ntsi pɛ sɛ ɛka biribiara wɔ hɔ na sɛ aban no wobubu no a ɛnka gye sika wɔ obiara hɔ. Wotua ho biribiara wiei. Me panyin, yɛbɔkɔ hɔ kwan a ɔfa do yɛ no. Ntsi dɛm no, yebisa dɛ, ekurow no ebuei, ɔman no rutu mpon, no mu mba rowo, wɔrodɔr. Ana wɔyɛ biribi kɛserɛ aban na ɔdze asaase a wɔabɛgye no fa beebi ma hɔn a, ɔbɛyɛ yie anaa ɔnnyɛ yie? Mpɔkyɛw ɔbɛyɛ yie. N'abantsir ho ntsi dɛm anamɔr. Nna mekãa kyerɛ dɛ sɛb sɛb wa, ɛɛ, hɔn mpanyimfo no wɔkã, wɔse hɔn mbeenu mu amansan bi no ka mu. Manso na ɔwɔ hɔ no ntsi, woana na ɔrokɔ? Woana na ɔrokɔ? Ntsi ɔnam manso no ntsi, hwɛ ɛ asɔrba ɔyɛ mo dɛ wɔsɛ asɛm bi ne ne safe. Obi asɛm bi no por paa. Sɛ nnyɛ manso a wɔpii de ha a, nkyɛ hwɛ dɛ fire service, osi osi etsi kor hia o, police headquarters wɔ ha. Regional hospital yi kɛse wɔ Pedu yɛn Yes, mi de ba bɔkɔsɛm no paa. Ɛkɔ ɛɛ institutions dɛ mo wɔle kan yi. Mm. Central region dze wɔka kuro wɔ institutions wɔ mu a. Mm. Pedu kɛse paa Pedu. Mm. Nso ɛɛ ɔfɔ adwuma sɛm wɔabɔ yɛn dɛ ma dwanse abɔ akokɔ. How? Ɔnam ɛɛ manso a ɔwɔ ha nti fire service fo nkyɛ afe bi a wɔfa nyimpa wɔmfa Pedufo. Ghana water afe biara wɔfa nyimpa wɔmmfa Pedufo. Police wɔfa nyimpa afe biara wɔmmfa Pedufo. Ɔnam manso a ɔda ha ntsi ɔyɛ atseetsee na modua ebue hɛn ho mu awerɛkɔkɔ. Kɔ! Asɔrba mbrɛ yɛreka yi. Kɔ! Mpanyimfo sɛ hwɛ asɛm aka akyerɛ Nyankopɔn aka akyerɛ mframa. Ɔbanyin kɔ! Na yɛreka yi ɔm dɛ nkorɔfo ritsie. Wɔhwɛ hɛn. Ntsi hɔn a wɔka bi a ɔwɔ mu no wɔmboa hɛn na sɛbsɛbe yɛse yɛreka manso yi do a ano nneɛma bɔkɔ kyew ama kurow yi. Ntsi yɛbɛsrɛ hɔn a wɔka wɔkasa bi a wɔka a ɔkɔ mu no, anaadɛ wɔkasa a nkorɔfo tse, mpanyimfo tse no, na wɔaba hɛn seraban do na ɔfa no police, fire service, Ntabɛtm na Cape Tech na ɔnye DBLM na adze. Sɛ ɔyɛ na sɛ wɔbɛfa nyimpa a, hɛn so yɛwɔ mberantsɛ, yɛwɔ nketseesia a sɛbsɛbi a hɔn so wobotum na wɔayɛ edwuma. Sɛ ɔyɛ dɛm a, mpanyimfo so edzidzi kyerɛ ɔyɛ enyiber. Sɛ dɛm adze yi ɔbɔkɔ do ɔkɔ do ɔkɔ do ano da bi annhwɛ no yie a, ano pintsi boguan aka dɛ ahwenman wɔato hɔ buebue. Ɔbɔto hɔ buebue. Na ɔto hɔ buebue so a, nyimpa de no ho bɛkyere no. Ɔno nye asɛm no. Mepɛ yi, mɛsɛn ebegyina hɔ abɔ ano na ɛdze wo ntotɔserɛ anaa memisɛ mpo ansa na mama aba mu. Ntsi agyengye biara agyengye biara, ebusua ebien a wɔreper ahendzi ho anaa wɔreper tum ho wɔ Pedu kurom ha no, sɛbi tɛfrɛkyɛ sɛbi tɛfrɛkyɛ a, ma ɔrokɔ do dɛ wɔbɛfa nkorɔfo ntsi wɔnyɛ kor, dɛ obi yɛ edwuma yɛ ntsi wɔnyɛ kor, dɛ bi nya asaase dɛ di dwuma ntsi wɔnyɛ kor no, ana agyengye biara wɔnntsee anaa wonnhun dza ɔrokɔ do? Wonyim ne nyina, wɔatse, wonyim ma ɔrokɔ do biara, ebusua ebien nyina wonyim. N'abadze ntsira, abadze na okum no n'aberewa. Nkyɛ nkyɛ ɛɛ ɔnam dɛ dɛ ma mekãe no, dɛ hɔn beenu mu amɔnsa a bi no ka mu no ntsi, ana na ɔma yɛtse ma yɛtse yi ho yi. Woana na ɔrokɔ akɛkã? Woana na ɔrokɔ akɛkã? Iyi ka kesi sɛ ɔbɛkra iyi onyi tum. Iyi so ka kesi sɛ iyi so bodua ekyir akɛkra iyi onyi tum. Ana yɛtsetse ho yi. Ɔpanyin Coastal Television ɔse wɔla wɔn dza wɔla wonyim a, nnyɛ ahen na yebobu ɔnananom fɔ, na mbom yɛdze adzesɛdze redua television yi do Ama nananom a wɔwɔ kurom ha hɔn aso atse. Ebohu dzin ma nkyɛ maame dze adzesɛdze ndua do, anaa woaso dze adzesɛdze bɔkɔ a, bohu dzin ma bɔ afɔdzin, bɔ afɔdzin. Osiandɛ, siantsir a mereka dɛm yi, yɛhwɛ Regional Hospital Ntabɛtse, hwɛ asaase a aban gyei. Hwɛ Regional Seminary, hwɛ asaase a wɔgyei. House company nso hyɛ mu. State House, Pede State wɔ hɔ. Ɔyɛ tu, yɛwɔ Pede State, yɛwɔ Fort Ridge. Ne nyinaa Fort. Pede State na Fort Ridge ne nyinaa yɛ asaase a aban gyei. Yɛdze yɛmfa police na fire service mpo nto nkyɛn. Yɛnhwɛ ne ha yi ara, park yi, na sɛ no so bɛyɛ aban dze, na besi mber a yɛrekasa yi, aban nnyɛ biribiara wɔ do, asaase no da hɔ pan, mboframba ewu dze agow wɔ do, wɔboa wɔdze tsentsen hɔn mpɔw mu, na ɔba no dɛ yɛredevelop no a, aban asɔr aba dɛ ɔrebɛgye, I mean, metse ase ɔnnyɛ yie. Ntsi ɔpanyin aba no mma na hom etu afa park yi ho. Yoo, meda ase, Asɔrba. Park yi nkotsee dze ɔnnyɛ adze a aban botum na ɔakra ɔba biribi a ɔdo. Siantsir dɛ wɔama man yedzi yɛakɔ do ma wɔfrɛ no hɛn ho akoko wɔ asaase no park no do. Ntsi park no dze ɔnnyɛ adze a PWD fo hɔn mpo wɔnnyɛ hɔn adwen dɛ wɔrebɛgye mpo. PWD fo hɔn wɔnnyɛ wɔn wɔn. But ɛka asɛm bi na wɔhyɛ ase no PWD fo bae. Nyew, aber a MP no ɔhyɛ ase dɛ ɔreyɛ no PWD fo ba dɛ wombohu hɔn. Ansaana dɛm time no woebohu Asammerman ɔyɛ James Arthur ahaa woebohu ntsi wodzi yamu wodzi hɔn yamu kakra wɔwo dɛ ɔyɛ hɔn wɔ asaase no wodzi wɔ hɔn na wɔammba hɔn nan do ntsi wodzi yamu wɔfrɛ ma no wonya wohyiae ma wɔkɛɛ ma nsaase yɛ edwuma ntsi sɛ woegyae mu ama dɛ wondzi dɛm dwuma wondzi dɛm dwuma no wɔ do yɛdɛ ɔbɔ adze ase ntsi ɔpanyin ebisa Pedu wɔ market igua. Afei Beebi a wodzi gua. Ekuro yi ankasa ankasa dze yenyi beebi a wodzi gua. Wonyi beebi a wodzi gua. Ɔno ara na ɛwɔ kwan ho. Kwan ho kaa kwan ho yaa. Yɛwɔ beebi a ɛɛ ahemfie aka no wonyi ahemfie. Ayarsabea, clinic, annex compound. Yenyi bi wɔ ha. Community no anom. Yenyi bi. Ebi nnyim. Ebi nyi ha. Ɛna ɔyɛ ɛɛ playing ground so. Ɔno anyi ma. Ɔne ma sisi a yɛn nsa aka yi. Dɛm ndzɛmba nyinaa ebi nnya ha. Wo ntotɔ serɛ a yɛdze nkɔmbɔ twetwe no ba ewiei, ɔno nye ɔbɛn? Yoo, mo ntotɔ serɛ a medze, ehu dɛ ɛɛ mpanyimfo aka asɛm bi dɛ sɛbsɛbe o, ɛɛ nnyi valanda a nnyɛ n'ado o. Nkyɛ ma ɔmbɛka dɛ ebehia biribi tse dɛ community centre. Community centre no ho yɛ dzen bɔ pee do paa. James ɔyɛ assembly man no, ana sɛbi o, no ɔyɛ bi a n'ano si guam kakra yie. Ano na ɔyɛ a ɔkɔ Roma mfiri hɔ na ne programs ɔyɛ wɔbɔhwɛ nnua wɔbɔhwɛ nufu nneɛma bebree ɔkɔ chapel dan dɛdɔ yi mu a ɔkɔ kɛyɛ na mpo si sɛ waba mpo dɛ sɛ ebi rebɔ bɔn dɛ obesi community center mpo a asɔreba mo ho baabi a yɛrekɔ sisi a waba dɛ because obi ebi mpo na ɔdze ɔdze ɔfɛn dɛ wayɛ tu ho akyɛ dɛ ɔrebesi Ɛyɛ community center mpo a mɛyɛ no a, ɔbɛyɛ dzen dze ama hɛn. Obeyi sɛ metsie wo nkɔmbɔtwetwe ahyɛse no a, ɛma yɛtse ase dɛ asɔrdan yi ara a osi hɛn ekyir, ɔyɛ Roman Catholic asɔrdan dadaw no, ɔman no na wosii. Dɛm na ɔtse. Seseiara yi, Roman asɔr no wɔnnyɛ som wɔ mu. Yɛnnka yɛnnhaha hɛn enyiwa a, biribi a obi si dɛ ɔfa n'eyiyɛ, ayefor, nkɔbɔ ngua, wondzi nkɔmbɔ nye hɔn enyiwa a, ɔno ara nye asɔrdan dadaw n'enyim. Dɛm na ɔtse. Aban anomar na nananom nye mpanyimfo woetu afa ho a, asɔr no ayɛ dɛ memmfa mma hɔn, anaa asɔr no ayɛ dɛ medze bɛma hɔn na wɔdze edzi dwuma. Asɔrba meda ase, anomar biara nnyi hɔ a biara etu wɔ ho. Romanfo wɔyɛ nkorɔfo bi a wɔakoma da kue ho. Siantsir a mpanyimfo se kwaeɛwa agye wo dɛn, wɔmmfa no kwaeɛwa. Ntsi megye dzi dɛ sɛ Pedu mpanyimfo wɔka hɔnho bɔ mu dɛ wɔkɔ Romanfo hɔ dɛ, Ɛɛ, sisi a ɛɛ ma wɔayɛ edze, wɔayɛ adze a, adan yi woebesi sɛ wɔakyɛ, Nyankopɔn n'adom a, woenya fofor, ntsi iyi wongye mbɛma hɛn a, menngye nndzi dɛ Romanfo no wɔbɔpo hɔn tsir. Ma ma muhu nye no, wɔmmpo tsir. Nna ɔno ebusuafo, ɛɛ, ma dɛn kɔsua nye petsir na mbom Coastal Television. Yɛbɛgyina na ɔmɛkyɛ me yɛde ato w'anim ɛnye honourable assembly member na unit committee fo a wɔwɔ kurom ha yɛto ama hɔn dɛ afe nkɔ awiei na yɛhu proposal a wɔakyerɛw de akama Romanfo dɛ wɔmfa wongyae hɔ mma hɔn na wɔmfa nyɛ biribi papa mfa nhyɛ Pedu kurow no enyimnyam. Yɛretwɛn dɛ hɛn nsa bɛka dɛm krataa no na ɔba no dɛ hɛn nyina yɛndzi ekyir a hɛn nyina yebedzi ekyir. Osiandɛ ɛka asɛm yi, kwae a wɔagye wo no, mfa nkwaewa. Sɛ ɛsom no bae kurom ha, nananom mpanyimfo amma hɔn kwan a, nkyɛ ne yennhu ma yehui. Siantsir a yɛreka dɛm nyina no, yɛhwɛ kurow no mpontu na ne kan kɔ. Ndɛ, wɔma na Asɔr botum dze nsa esi no bo dɛ, Asɔr no etu mpon enyin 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 enyin. Ne nyina fi dɔ a mpanyimfo wɔdze boa hɔn. Ntsi sɛ wɔdze proposal bi rekɛma hɔn na sɛ wɔbɔpon hɔn tsir dze a, ano nkyɛ hɔn ho bɛyɛ hu. Wɔnnyɛ mpo. Ahaa, ntsi yɛbɔhwɛ kwan dɛ nsa bɛka biribi a ɔtse dɛm. Mepɛ yɛdze nkɔmbɔtwetwe no aba ewiei. W'asɛm kakra a wɔdze gya Peedufo, ɔman Ghana na Finimfin Mantɔw mu, tsitsar mpo Eguaman nyina. Yoo, eh, odzi nkan mada hɛn President Ɔmampanyin eh, ndzɛmba papa a ɔdze egu akwan mu. First na etɔ petrol a, nna mowɔ kaar bi wɔ hɔ, na nna monntɔ two gallons da. Da bi akɔ ebohu dɛ gallon kor na okitsa mu na mekɔbɔ kakrabaa bi na medze ebogu mu. Ndɛ Nyankopɔn n'adom a, ndɛ ɔnye ne mpanyimfo ndzɛmba papa a ɔatoto ntsi, Mokɔ kegyina filling station hɔ a, motɔ hundred Ghana a, ɔtumi dze me mber kakra yɛ ɔda no ase na mada Finimfin Mantɔw mpanyimfo nyina, Nana Kwesi Atta na ne mpanyimfo nyina meda hɔn nyina ase na medze aba Pedu ha. Pedu manson mpanyimfo se meyɛ na mayɛ, no nua yi mannya annyɛ. Afe so atwe atwetan, ne nua yi atwetan. Ehu a, sɛ wɔannhwɛ na woenntwa do a, dabi ma ɔbɛba no na omo. Ebi ma ɔba no ɔmo na mpanyinfo ka wɔse akoma ntew antew a ɔmo ahaa ma sɛ dɛ dɛm adze obɛgyae sɛ ano si tow a ɛɛ medze ndase a no mu yɛ dzen dze bɛma Assembly man ɔyɛ James Arthur ɔyɛ mboɔ paa ɔboɔ kurow yi bebree mpo ma bɛdu kurow yɛwɔ two electoral areas yɛwɔ Abakandze ne yɛwɔ Nguabado ɛba ha nhu dɛ Nguabado Assembly man wɔ hɔ sɛ ɛba kurow yi ma nhu dɛ Assembly man koro wɔ bia bohu dɛ James nkotsee nye Assemblyman a ɔwɔ hɔ mpo ma beebiara wonyim dɛ Assemblyman kor pɛ na ɔwɔ Pede ha. Ɔbɔ mbɔdzen. Mpanyimfo sɛ ɛtsena okodu a nna nnyɛ n'emirika bi a. Nnyɛ dɛ menye no yɛ fir ntsi na mereka, ibisa Pede ha biara bɛka dɛ ɔyɛ adze. Ntsi mada James so ase na no mbɔdzen a ɔrobɔ no, mma mmbɔ mpaa hala, ɔnkɔ do na ɔnyɛ. Minyim dɛ Nyankopɔn obedzi n'enyim na ma ɔwɔ dɛ ɔyɛ biara ɔayɛ. Meda hɔn nyina ase, Kosa TV, meda hɔn nyina ase dɛ ame so dɛm yi wɔama me akwanya ma mabɛtsena na Marcus kakra ndɛ bia na amba ɛdɛ a sɛnti dɛ asɛm ɔtse ne nsa a ɛna wokyia no no ɔtse ɛdɛ a foforɔ ɔbɛfrɛ me no ana ɛbɛn bɛba na menye ɔbɛsi kɔ yɛ mada wo ase bebree. Yɛn nso yɛbɛda wo ase ebusuafo nyanye ɔman kyerɛ me ɔpanyin Kwesuan ɔno na yɛnye no bɔ nkɔmɔ fa ɔyɛ Pedu kuro n'ankasa mu bra mmra osii a ɔbɛda hɔ na ne mpuntu no kankɔ. Ebusua asɛm na ɔda hɔ no. Asɛm na ɔda hɔ no pedu pedu pedu. Sɛ wonnyi hwee mfa mfi ɔyɛ aban n'asɔɛe ahorow a ɔwɔ Finimfin Mantam ha a, nna ofir Manso. Ofir Manso. Na ɔma no kyɛ me kowesuan papa yɛda wo ase paa ɔma no kyɛ me kowesuan yɛda wo ase papapapapapa osan na egbem egbem aka nokwar no akyɛn aka nokwar no. Nokwar no ara na aka no. Ntsi yɛserɛ nananom nye mpanyimfo a wɔwɔ ɔyɛ pɛɛ do, tsitsir dɛ Nana Menya, Nana Menya, Pɛɛduhen, Nana, yɛatse wo sɛ wɔ Takoradi, Takoradi digital na ɔwɔ hɔ, anapa enyim na erehwɛ hɛn. Nana yɛsrɛ wo enyidzi maa yɛsrɛ Nyame na ɔma ɔma wo apɔwmudzen yes ɔma wo apɔwmudzen na gyina wo nan do na hwɛ ma asomdwee ɔmbrɛ peedu anaa asomdwee ɔmbrɛ nsɔ n'ebusua no a ɔwɔ peedu no mu na kyɛ manso no do etwa. Na nkyirba a wɔreba no, dza nananom mpanyimfo bɛper to hɔ dze ma hɔn no, hɔn so woebedzi bi. Na pɛsɛmankomnya dze, ɔnnyɛ koraa, pɛsɛmankomnya ɔnnyɛ koraa. Na nokwar so a ɔwɔ mu dɛ edzidzi kyerɛ a ɔyɛ enyiber. Ɔno ara na ɔakɛfa dɛm nsɛm nyina ɔdze aba. Na mpanyin so akã, Ɔhyɛ w'anum, ɔhyɛ me nso m'anum na yɛfrɛ no onuadɔ. Sɛ hɛn nyina yɛgye to mu dɛ yɛyɛ nsɔdɔfo dze a, nna ana ɔbea wie wa? Sɛ hɛn nyina yɛgye to mu dɛ iyi yɛ nsɔr yi, mo so meyɛ nsɔr yi, hɛn nyina hɛn nã, nananom na na wɔbae, wɔbɛtsena pɛɛdu, wɔgyee to ɔma hɛn. Na hɛn so sɛ do a wɔawo hɛn ma yɛafefew egu do mpɛmpɛdua a, ɔbea na ahɛn yɛ dɛ gya nkyirmba no a wɔreba no. Ntsi ahɛn dze manso do to hɔ ama nkyirmba a wɔreba no anaa? No, nnyɛ dɛ ɔba no dɛm. Osiandɛ Ghana National Fire Service ayɛ yie koraa afe biara wɔfa nyimpa. Ghana Police Service ayɛ yie koraa afe biara wɔfa nyimpa. Cape Coast Teaching Hospital Ntɛmɛte wɔfa workers. Ayɛ yie koraa lebra lebra. Ɔdɔ community no mu mba binom wɔkɛyɛ sen dɛ bi bɛfi Hɔhɔe anaa ebi bɛfi Kyebi anaa ebi bɛfi Kumasi anaa ebi bɛfi Takoradi anaa ebi bɛfi Nkran wɔabɛyɛ lebra lebra wɔ Ntɛmɛtena ha. Wɔabɛyɛ no pɛɛdunya a ɔtse kurom ha. Wɔdze asaase nananom dze asaase no ama aban no. Lebra mpo sɛ oesia do etafo ɛkyɛ ne certificate na onntum mmfa nndu hɔ dɛ ɔbɔkɔ akɛyɛ doctor anaa ɔbɛyɛ nurse anaa ɔbɛyɛ administrator anaa ɔbɛyɛ accountant a, lebra lebra paprapapra no so no so ɔdɔ ɔbɔ piedufo anaa? No, nnyɛ dɛ ɔbɛn dɛm. Ne nyinaa fi hom ansoɛ wɔtwe ntsi. How dɛ ɔlɔ ɔbɛn dɛm? Nnyɛ dɛ ɔbɛn dɛm. Ayɛ yie koraa Cape Coast Technical Institute, Cape Tech. Ɔde pɛ de yi ba ɔtum kɔ sukuu no bi. Na ma nso a wɔtwe wobɛda woadzi enyim na abofra no a ofi fie hɔ abofra no a wawie JSS no obotum wakɔ Cape Tech no bi. Hɔn ma nso a wɔtwe hɔn na bedzi enyim wakɔ. Na ma ɔtwa wo mpo yi dɛ ɛɛ teaching hospital ntɛmɛten sika a ogu a aban dze ma ma ɔyɛ ebusua a wɔda asase no mɛ no ɔpɛ mu bɔdze kyɛ wɔ yɛ mbɛhyew sika ogu hɔ a aber etua gu a royalties etua gu a dɛ wɔdze bɛma community a wɔdze asaase no mae, ebusua a wɔdze asaase no mae. Na ma nso a woetwa hɔn na ɔbɛyɛ kor na wɔakɛsan ɔnye aban akɛtse wɔasan wɔagye sika no ɔdze abɔbɔ community no. Hɔn anom na wɔbɛyɛ dɛm edwuma no. Awo kɔ yɛ yie, no so kɔ yɛ yie, ho awo ahɔn ebien nyinaa obia nankotsee kor kɔ yɛ yie. Gye sɛ wɔka bɔm wɔyɛ adze kor. Nananom mpanyimfo, yɛsrɛ hom o. Yɛsrɛ hom paa. Yes, obiara nyim siantsir a wɔdze rotwe manson. Na mbom adze kor tse na yɛrohwɛ, mpontu na kan kɔ. That's all. Mpontu na kan kɔ. Adze a yɛhwehwɛ nye no. Adze yɛhwehwɛ ara nye no. Ntsi sɛ mpontu na kan kɔ ɔnam hɔ ma nso ntsi ɔbɔbɔ peduman a, no, yɛnnhwehwɛ no dɛm. Yɛnntsena hɔ. Ano yɛnntsena hɔ. Yes, yɛnntsena hɔ ma ɔmmba no dɛm. Ah, Facebook comment. Hmm. Mo nua bɛrima ɔyɛ eh, Rocky GH yi town Rocky anepe ma so meda ase. Coastal Television dze yɛaka yɛaka esi no dɛ eh yɛne borɔno borɔno no yɛmama ndzɛmba akɔ yie. Yɛne mpanyinfo a wɔadeda ebi nya hɔn. Hɔn a wɔtse hɔ nyina, ema wɔaso do egyina hɔ. Hɔn a wogyinagyina hɔ no so, ema wɔakɔ hɔn enyim. Rocky, meda ase. Maxwell, Maxwell Nsuman, waso meda ase. Anɔpa bi bɛhwɛ yi fi biara yɛda hom ase. Wo mmɔ na yɛ. Ɛɛ, ɛberɛ no so kwaa na ɔkɔ. Mmerɛ no ayɛ be. Ebusua me bere no ayɛ be. Na mmom Coastal Television Community Connect no, mopɔtwo community nyɛ ɔbɛn. community ɔno yɛ yɛn dze. Bɔtɔfo ahoɔtɔfo ntoɔ, kyerɛ ahoɔtɔfo ntoɔ wi afrɛ. Na yɛn bɛ wɔ community no mu. Na yɛn dɔm asukɔ. Yɛmfa ndɛmɛ bi ɔndɛ yie no, yɛmfa ngu yie. Mpɔkyɛ ahomatorofoɔ no yi, kyerɛtoɔ, kyerɛtoɔ, kyerɛtoɔ. Iwie afrɛ. Yɛbɛbɔ wo community wɔ, bɛmɛ wo community wɔ biara. Yɛbɛbɔ coastal television, yɛbɛba. Ha, ɛwɔ Takoradi o, ɛwɔ Kumasi o. Baabi a wɔ biara, mɛsɛ frɛ yɛbɛba, coastal television, yɛbɛba. Baabi a wɔ biara, frɛ kɛkɛ. Na ma yɛnte ase dɛ ɛpɛ dɛ community connect no yɛbɛyɛ no wɔ wo community no mu. Osiandɛ ndzɛmba kor a na ebia emi ndeda yie wɔkaa mpanyimfo nnkasa hɔn ho. Coastal Television, ɔse wola w'enyi ma wola wo ndza. The world of endless possibility. Yes, Coastal Television nyen. Ntsi awofrɛ na yɛmmɔ nkɔmmɔ beebi a Community Connect yɛbɛba no. Na yɛnkɔ yi, abusua mu kɔ yi, ɛɛ medze adesrɛ de to Pedu nananom mpanyimfo hɔ. Bosom nkɔ awie yi, ebusua panyin ɛɛ ɔman kyeame Kurosuan ahyɛ hɛn bɔ. Ɔpanyin bi dze ekyir o. Ɛɛ Honourable James Atta, sɛsɛr yɛwɔ third week, yɛmfa week yi na the following week a ɔbɛba bosom yi bɔkɔ awie yi. Bosom yi bɔkɔ awie yi, ɔde yɛn hu dɛ wɔakyerɛ krataa kama Roman Catholic asɔr no. Dɛ dɛm portion wɔ Jew daeɛ community eh, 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 center anaa wɔ Jew daeɛ dɛba grounds. Na sɛ wɔn mu na asɔr no kɛrɛ wɔn mpene a, na ihe mu binom yi bɛbam. Yes, na ihe mu binom yi bɛbam. Osiandɛ asɔr no nyimpa ntsira. Ɔpon chapel wie a asɔrdan no osuo kunkun obi a ntsim. Nkorɔfo wokɔ hen? Wokɔ wo community. Wokɔ hɔn efiefi. Ntsi wokɔ hɔn efiefi no na sɛ sɛbi tafrakyi nyimpa fie dɛ asɔrdan no a osi hɔ no ɔyɛ bea a yɛbɔsom Nyame, yɛbɔtontom no, yɛhyɛ Nyame ma a, nyimpa wu a inntum dede no asɔrdan mu. Ɔwɔ dɛ yɛda no henfa? Community centre hɔ. Ɛhefa na yɛbɔbɔ ngua abɛtse yedzi nkɔmbɔ? Community centre hɔ. Ntsi sɛ ɔwɔ hɔ a, na sɛ wɔse wɔmmfa hɔ mma hɛn a, nna ekyir yebedzi dwuma no wɔ asɔrdan no mu. Yes! Ɔno na mpanyimfo wɔka hɔn asɛm na pataperepereto mbɛ na wɔdze worɔ no, ɔno nye Ntsi, eh, Honourable James Atta, anapa yi yɛda wo ase. Ɛnye ɔman kyeame na mpanyimfo, nananom mpanyimfo a wɔwɔ Pedu nyinaa yɛda ho ase. Na mmom, krataa no yɛhwɛ kwan, bosome nkɔ awiei yɛbɛbisa question no. Ɔno bo nyim sate, yɛbɛsɛ bɛ ɔman kyeame yɛbɛba yɛbisa krataa no wɔakyerɛw aka mu Romanfo anaa wɔnkyerɛw nkorae. Osiandɛ Pedu kuro no wɔ hɔ no, sɛ sɛ wobotum wɔdze dɛm ndzɛmba nyinaa wɔdze ama, na ndɛ Pedu nnyi community centre. A wobutuw da yɛ yɛ a ɔno na wɔyɛ no dɛn no nti ebusua mɛda wo ase moma wo mbɔ na hwɛ ahenewa abrɛw enyiado baabi a hwɛ mfi biara yɛde wo ase papaapa da ne pe enya adagyer na ber ɛda ahwɛ ɔyɛ central focus wɔ coastal television no degeta no 514 facebook yɛ live channel 54 yɛ go tv do Tɛn no 22 yɛ St. Edward ne St. Augustine digital box no. YouTube so yɛ live. Nti abusua, meda wo ase. Mmom meda m'aboafo ase. Yes! King of the universe, ɔse King Kong ɔbɛde materials mu. Bra na momfa materials, bɛde materials no momfa nso mo. Osiane mete abrɔsan mu nti the quality papa no na medze bɛma wo. Wɔaso dze esi wo dan no bi. King of the universe n'asɛm nye no. Giselle gift shop, ɔse ee, tɔ adze na kyɛ adze, ma onuadɔ na anyɛnkodɔ no ɔntsena wo na ɔnye ebusuafo no mu. Yɛ hɔn surprise na dze akyɛdze no dze kɔ. Giselle gift shop, ɔse kɔ na kɛpɛ akyɛdze no bi. Dɛmara na NPA, National Petroleum Authority, ɔse use o use o use gas, use gas, gas dze ɔyɛ affordable.